amiensa pa ne hia onipa bibire bia wabra bomu emframa ensuo water and food and afa aduane and they say the kwande nyankopon na de mframa na maye de tosu mienu so akwa nsuo nyankopon na de baye na emome na igaram se nti ensuo no nye nyankopon na de maye biem gise ne ankasa ye bomade se ye betu nsuo anye sa ebe de nsuo benya bi anom na omanfo bi a wonom ewo bia ne gene atoyemantam kuro ba ko a ne tin ene eye Asemensido womo enene atadufo wa omate denne womi so mutimi bomade nsuo nye nsuo mo yusu na nye kra omo ne moa ene eka bomu a omo no nsuo nte duru ba bia dise omo nante free akopia mu bia be se nyame ani ansa no benya nsuo a omo atime nya bi nte ba no se ne ye na nkwada a womo betimi akọ nsuo na omo nya bi adwade akopiem na omo akọ akosua de school ahodo mu no eye ne no so atimi ayebo ache bi nte no opani ba ko no eye assemblyman a o mantemo no nyankopon daroma wakana koma ema ono so abomade asisi nsuo de ama omafanse wotu nsuo de ma omafo a womo ewo mantemo no mo onabo eye Usman Ibrahim omtafa ni Sansiro onya boni din Sansiro se kimnya sinsuo a wotuo no etwamu be se nwatweo se omo disu faso no twam be se mpimsia na ye kire ne ade a na bra onabo ne samtrofo di nkomanitiri mu pono moma yentie de ntia obomade akotu nsuo de makromufo a tadwufo wa onumate de nei otu water pipe mu 3 months mpo na won boy 4 months won boy oda mu nkofo wo so ya oye bucket okobro no bi a onye mu community no wakasa wo suba enti nyankopon na adom na modwon de oda maso mutum de oye bula oye handago mo de ba na ya me na adom so metum de bi aba onye first one no onye second one ni to almost 8 e wo mu community had the same thing na nyankopon na yebada na ase de nde water pipe ma mu nkofo wontum wo de wonko echi constituency but on so ara nyankopon na adom ara yegudo a yede bi yede ka ho sisi amnyul kasa bi so wa pipeline a yede gudo a ye arrangement a yebaba nti so far so good nyankopon na adom de nsukom de na nsusam de onye mihiasam e wa hade pani ba ko a wo community ene empanifo no mo community ho wonu ma ba adwuma brutal nti no eno ene se de sitie na komofo so timi e kire omani so efa saa anigi semu ho wa de kasia wa na so no ya ten say ya to suba wa to pipe nya so bia for man ye be chima ya dia ba kete chima e do so ya ba kwa prisons asa na nya so e so le wo boya ya to a ni ya kuma to nya chima ya kwa be biala wala so bia eji me ya sister 7 na mo ko so da ba na mo na be chim ka chima ko na Sansiro na adumara kwa wa me ye so free ya da na ma so emeni JP wada Sansiro wa ba be ye wo eni meni ye ni community hakatwe because me area seni wototo pipe men su ye dine mehen etumi esuade echima ye nyansu obende me ye mede miske hia so oroko nti ade na ase wo mo wa be wa hakeke beda nsu aswa izinu mo de no kacho me lam ko to echo 14 bag akweta mo ko bodi na de wo me nyansu na no Sansiro be yi ti sam ye o te process enti omanfo bi a womo ewo kura ne tin ene eye Asemensido ye no ewo epoema na satoyemantam abra Sansiro ona bo kotu nsuo mu na omo akire omo ni so yi adoye kro no wa bi akwaso ebra pani kwankyerefo a woda Narrow Light International Company owura kwame adomako Samuel enani kire mom ewo nyanka fie children's home ekwoche nuane ene niam bebre ede mankwada no papa na san ade aka ho biam se nuane no eno so wode kyehye begu akwampa sade ebe ye beboa ma enne abefo ICT nwumasua no enkwada no atimi anyam chefa ebra wo mo eda children's home papa ebutaye ede se newred de wiase esikro na bibia no aye abefo no eho abehia pa se emebuno ane da chenchirima no yetimi ade dua wonom mo sade ebe ya da ebe no wonom enkwaye mabo no nti no sabre de wono so se wafa ade ato no ho so se ICT nwumasua no ebetimi akonkan ewo Kumasi children's home wani se mo nyina da atudwa ebra wode adoye nuane ene ade ekwoche enkwada no ene ye mawoda na ye mawo ho ase meba na me ni nkwa ya baba beji ya mba ha se ye baba be che omo ni omanko a na emu mo da ache so hu hia ye ena nsanti ye de dwumadi a ye friend coding for Ghana afibia ye no ye de aba omo ena so na ye beboa ma omo so anya sua hunu ewo computer hu kutaundie se de bia na afibia ne ye
ɛma ɔman Ghana mabunu no afi je ye ne ɔmo na ɛyɛ coding for Ghana ye program a ye di asi o se ye betete mabunu no ɛne obi biara ɔpɛ so osua computer ho nimdeɛ niama ne saa ntete ye no sɛ ne daakye bi no ɔpɛ bibi kra ya obetimi de ne ho awura IT dwuma mu watimi abo sisi baby a ɔman yi koi ye vice president kra we she say ye bɛkɔ digital na si betimi ayɛ saa deɛ ɛwɔ sɛ obiara nya IT ho nimdeɛ nya IT ho susua ho ɛno nti ya fa so ye ho so sɛ afi biara no mabuna wɔ Ghana deɛ ye betwiri ni ɔmo ɛwɔ ye biara ne ye no once nti ye yama children's home which next year so ye de ni bɛhwɛ baby foforo ana yewra no ade ato dwa no na ICT ngumasua no de ho abahia papa no nti wano so ade hyehyɛ papa egu akwa mowura kwame adomako Samuel wano ye pani kwankyerefo a woda Narrow Light International Company anom na principal director ya wo Kumasi Children's Home madam Mabel Amponsa wano so ade nsɛm sei ato dwa Mijna Kumasi Children's Home mofra no eni nyumayefo ni nyina na mu ede aseda sonko ema Narrow Light company say ene ye da sonko ema CEO no any birthday anko bi akono nko abetne fie ni ne family edi na emu adwen mofra ewo efie ha no mo abecho mo niam bebre enuane ensuo niam bebre en anso ha o ma sign ama opportunity 50 children so omomra na omomesua ICT free in fact ye ni so ye ka se nyankopon enhira no onsia company no the bibia onya asaje ni free and yesese nyankopon na nkasa enkoto anfa enum na oma adwuma ne enkon se na o kan no and vice president se bibia ekodigital enti yes ye ni so for the mofre Kumasi Children's Home aka ho na se na ye bota ese na abofra bient na ha permanently but okwa onko ira no emu beko no onim ono so ewo ndie ewo ICT ho ye dana sibe the pamcho asase enne ye wo mofra 76 Mami Mabel Amponsa wano ana principal director Kumasi Children's Home ebisa for channel so say uti Akoma 87